susu from no a brass say and yan trans Emma Asantefoɔ na se bi o ma sante ahia no yentena ho yen se bi sremfoɔ na yeso yete ha na asumdwe ha na abrabɔ papa Asantefoɔ ne yete a yeso nya opportunity atena ma bɔ bra ni bi no yentwe ma ne nsɛe nti media me wo sɛ sɛme mɛsa sisu biem sɛ sɛme me ya kwanya biem na nkama sa ba nipa foforo ye busam sɛ me pɛsɛ ne yɛ deɛ nkama ka sɛ me yɛ asante ya asante Waka asɛm na ma me sɛ we ya na ebe bia manfo ga oh Asantefoɔ ahomaso Asantefoɔ ɛkyere wo mu ho saa we sɛ de wo ka no ye wo ha wanyini wo ha wabɔ obrɛ nyina wo ha no obra no wabɔ ni sɛ wote sɛ ebinom ɛka no saa ya na wo ho ne sɛ ɛna ne ka sɛ ɔsɛm yɔnko a ɔtaaw nti obi obɛka sɛ asante yɛ ahomaso no ɛna me ka sɛ ɛno no ɛyɛ kasa a deɛ wɔtaa asante ɛna kasa asɛm kyerɛ asante hwɛ yɛ na dɔm ahene yɛ na dɔm ahene ukuro baako ukuro otumfuo sɛ tutu abebio kin Solomon ne kuro baako pɛ ɛso sɛ ne ukuro a wote so a wodi di hene ukuro na kuro baako ɛyɛ agbɔkɔ kuro yɛ a me timu yi okuma na wodi so no agbɔkɔ yɛ twem mienu pa ɛso sɛ ne wo dɔm na wodi so no wosi wumpo wani so wanye na wonya atumfo kasatia wonya nsa nya me de ma kin Solomon ti wo so otumfo emfi no opasa nko wode otumfo ɛyɛ popular na nka wode otumfo akasanye ko kan otumfo abeya no otumfo ntesa nyankopon no sɛ de wo yɛ otumfo no otumfo sasofo na hiye ni saso ni bi no ebi ni ɔmanwe mu obi na bɛsoso no so ɛna wɔn nso so ɔman hiye ni kɛseɛ ɛbɛn ne deɛ no kora no wɔn si ni buo ni ani deɛ ma no ebi ni yana hwɛ na wɔsan hwɛ nahiri ɔman hiye yɛ akɛseɛ ɔman nyina kɛhwɛ obuo ni ani deɛ a ɔman de bɔ otumfo na sɛ bi wo a woyɛ dua ho mu dua bi ho mmire a wɔ otumfo ni kuro baako mpo a di kuro bi na di so mpo no ɛwɔ animonyam sɛ ne kuro na wo bɛka otumfo asɛm a so me sisi yin sa asem ha be guso American say ya ma Asantefo ama o asante ho hia o mo a Ntafoɔ ya no asante hia yen e ba tu bi no se mo ma de ne kura na mo mpa ye ne Ntafoɔ no ya be force nya be so asante nim ye hu sa ade no e papa ye kura e hwe ne yi adenti na se de mpre biasa hwe nan se de si ye di kofo atem no because of kofo ai boni o because kofo ai asante ni keke na mpanye kofo to yi wo abu ni ma ya dwi wo tene ba bi akwa wo dwe no ho wo 76 86 to 87 abrabo we hwan ne betini anyine du 86 years o da so te nkom a wo bakọ ba papa nkan ya opa se wo de na ta dwuma ne se di Asantefo atem aso papa mu adi na tam wo sabi John Dramani Mahama me na me pese ma ya policies bebree na sabi de ya de me kan se nka otumfo ani obi anka oma we mu no se ko obi wo ni din ani fin kekere bata ho a nka ye politician ana sanka o be si Asantehene so o mo so be se be ewura o mo ya bofo na aba o se Asantehene ka se no ko boye ewura mane oh no, so me oba mani no se mo pe bi mo go tena so mo ba bi no se pasa so se ho de o be hwan na ne dia so de ko pe hwan na ansa se ba ko bo he ba hwan mani o bo wa pa mani ne se be bo mo bi ko tena yom o se no akire o bo hwan se be eno mo do so etie yom o se na se be ko ba bi fro a o mo ko ba bi akode didi a o mo de ko to akodi etie yom so ko hu ho no mo afuma de yi o ba fa da busu afa akro no ono wu oja akre ni ma wo ho o ba sa so wo na ne baba ma an baba fa de sampana ono oja no se bi pasa so wo se no ni o se na wo go ka de se semo ani ma no ne na se no se de no go ka se bi ade se sem etie ama de jafra o wa manya akon
Jom. Ana wo akura ni ma. Amenya ko waso be ma. Kaso be ma wo akura Asantefoɔ. Asantefoɔ be wo se be akoso ajawu. Wo se amaso. Amaso wo se be akura adu. Akura se be akura nyako. Abenya akura wo ko kutwumasi. Kutwumasi ono de Jom. Dam kwapani. Dam kwapani wo baby friend cancer. Ordinary free then chapaso and a bar. Kodi. ATI. See kasapani ane dam kwa. Omo se be attack kwabran pintin. Attack kwabran kwa pintin. Atabra kwa bintin. Ana mo kwam redu. Ana wo da kuma. Ana wo awia kodi odine to no. Kodi. Kodi man pasa so. Ono se wo yampoma. Ampofu pani. Ampofu kuma. Akoso agozi. Kojokusi. Denta. Dufie ntimanko anawo kwabe makani Kofi Adoma adwoamoa ene Kofi amankwa Jom se dima ase ene ira obodi nyina no Jom oso mbasa so kwa wo ka be sebe konya to so no ka wo mfre dima ase Ose bema sampana bema ase na ene wo. Ose so good dance here say wo ye this year no nya de kure. Ba fo wia ni ma me fa bra mi ni ma. Adwo mi na. Adwo mi na. Mina ya ma sa na wo no. Yama sa so ni ma me ne adwo kani. Adwo kani so ni ma me na adwo nsia. Adwo so ni ma me ne twenwa. Na bima wuro e da wo wo mo. En kasa pani oya dwanani. Ana amade Jafra so oya kusabe ekonani. ATI. Yom. Se sebe fuma jemu sebe omuna sebe konafo muna wase ene sebe akonya no pa konafo. Yom. Oso hene bi no to so fena mo asante. Akodi hene. Si Karim ene tu no. Ono ma no ofa adukosi bedi ade. So sa na da kwatos be rusu etu no. O se sebe sa na etu no a boja asiama abeda go bedi ade. Yom. O se sebe e kona fo ne dia. Tumasi no akwadi fo bo ma wo no. O na konya na se no wo mo. Enti Panyi ba fo wia. Akodi asem ba ewura ho. Ebe katakse gozu se sebe bonya ade ase na mo ye dwanafo. Wo do bozo se akonya no sebe mo na ade ase na mo ye ekonafo. Iroma sebe na mo go hwehwe mu. Ko hwehwe mu no na sebe brawo ehun se ade ase no hwan. Na no mo dia so pass for mu. E de sebe katakse ba ye abusu adua. Ema so moyi edwana ni ko aso da se ba de tia mo e ba ye no se be ewura se na maka mate mame na ansans na bi me hwe asem no e da be da to so na no fa no jazu se
Sabi katasem tino ka sabi obi obedi dance aye embasa so hina bedi dance wo no na oye busuani ni de sabi ka era emfa na no nto eno so ena na era wa kire embasa so se bema ase ono ko onye sabi boja ena ko dia dance ya ka se sabi akonya no oka ho bi ena era chichire mu anima ase a ka embasa so no enye ase eno no tuma fa ma ha ama yewura sɛ wafana botra mfam ama sɛ be no korɛ ne bɛsi a ɔde abu asantoma no ama mu sɛ yi a ɛna mo ma abaa so ɛna mo bɔ de bɔ pagye twuma si a boku na mo di na boa ɔde bim mo di fo abasa so yɛn so wanya ne wɔkɔ sɛ dakasɛ ka dakasɛ de kɔdi danseɛ sɛ ɔyɛ de hyɛ abasa yi a ɔnya ma ne nti sɛ mo nkyɛn abasa so yɛ de dua mo nkyɛn panyin awia so de dua